wake up, you be first thing on my mind. As Anita, one of a kind. I know say them break your heart before, so you the fear to fall in love. But I go fight till the day I go call you mine. All day, men come baby, in sweetie, in jolly. Men come lady. Oh my baby, you're a queen. Compliment me as a king. Kajebu and small go do, baby. Bra, befim my no. Bra, befim my no. Bra, befim my no. Befim my no. Ojebi a brand new woman coming move for you. Because me to one baby is deep. We serious moon I make me happiness. Yeah. Me body when you be a metro moon. A day book say Membra will fly. Whoop on me, rejector. Seriously, I will die. Oh my baby, you're a queen. Compliment me as a king. Kete boy, it's a mama go down, baby. Bra, befim my no. Bra, befim my no. Bra, befim my no. Befim my no. Kim, bra, Yemi nua odi mechi wonamwa na obehu se enflower fefefe bi si mu fie enti oba bebo agya ne na ama ne abusuan nyina yentimi nya ne se wakofunu flower na onkonko bokro no onkofa flower ne famre abusuanfo edi kan ba abenum odi nsawoso bebre enti ene no na nyame amakwan no na ese yeba ne no mu bihia ne ye bibia ma bibia kwa wie pepepe na ifa baba wano nye de ne koka ye de ne kofi nti e ba ya ma ne boni bia ya nante se no no medamos yo ochame yes yin kuran boni ya temu candidate nti ne ya twemra mo de beba nti mpemfo nyina hia nti amane e ho no mo fa moye me pa che ho yedi kan ba mo na ase no mo kire nyema ya mfamra ansa ne abefa baba wan de nako nti ye ba so ya boa ye ho de nyema ne nyina baaye se de nyema ne ba ne aba befa baba wan de nako nti baaye no de mo kire se me ya ansa ne afa baba wan no nti ne baaye ochame wo wonim mo baaye mo ye late mo apacho ya pene na emse mwetieti ayepuma ho bebiri wosi wunu aketwa oba ye obehu awure osi na ni ginu na nka opeso ne netina de ekwan a oso faso no oba bebisa ye de man ekire no ni onyo so okwaba de ehu ya ni se ye be mena na wafafu awo abesisi ebre se akwala na ye be frɛ ne hair se ye be frɛ no bentin se ye be frɛ ne ama ye nim onyeye wabasa obe gina ware enti ena ware na obeji ye pese ye hu so obeto akwala ni din aka ho
anaasɛ ɔbɛgye awareɛ no akɔ na sɛ akyire wato bani di man yɛhu sɛ akwalaa na waba mu edin a yɛde bɛfrɛ no na hyɛ nso ne yɛhu nti yɛpɛ sɛ yɛhu nyame ɛne mpanyinfoɔ a mowɔ dwom mepakyɛ yɛnya aba no deɛ ne aba na deɛ di kan no yɛafom nti no ɛkyɛw pa no deɛ meda so kura mu a ɛpa mo kyɛw biem yɛafom paa monkɔ so a na momfa nkyɛ na ba no a yɛbaeɛ no so no yɛbɛyɛ biribiaa afiri hɔ ɛnnɛ yɛnyɛ bi ne yɛmfa bi yɛyɛ no nyinaa ɛne yɛa sɛ yɛ a yɛbɛma animonyam so aka abusua no nti no yɛbɛma mo abusua no anim ate yɛnyɛ bibibɔne bia yɛ biribiaa kama ɔkyamo kempanyinfoɔ sie no mo se sɛ mopɛ sɛ moyɛ biribiaa bɔ mu prɛko deɛ ɛndeɛ montoa so mpanyinfoɔ mede bɛsiw so na ada me mpanyinfoɔ ase ama me sɛ ɛkyɛw pa ne ɛsɛm ɛbɛɛ nnwɔmanfie no mu ntwitwi fam no ma so bibie mu ama yɛn yɛda ase nti yɛso yɛtoa so a no nti no sɛsɛ yɛde ɔbaa no nyɛma no ɛho adeɛ nyɛ ɛba sɛsi a na afei mepaakyɛw nti wode yɛserɛ mo miti baako ne afa nyɛma no de aba sɛsi a medam ase asɛm no a meka kyerɛ mu no na yɛ adeɛ anka wɔ sɛ moyɛ na moanyɛ na moahu sɛ moafo na moaka ɛm sɛ sisi ɛdin torɔ no moba no ɛnyɛ adeɛ a moboa mo ho sɛ mobɛto din awareɛ no nti na mobaeɛ nti sisi a moahu sɛ ɛwɔ sɛ nka moyɛ na ebi a moanyɛ yi anyɛ nti no abusuafoɔ ne mpanimfoɔ atena ase ahu sɛ yɛka sɛ yɛde ne nyina ɛka pressure bɛba na pressure so deɛ ɛnyɛ enti deɛ moboa mo ho sɛ na moboa mo sɛ mobɛgye awareɛ no monyɛ no na momma yɛhu da pa a moambɛboa mo ho sɛ yɛato din na mode ato din ebi kura meka sɛ kura deɛ mode to no kura munya nwono sɛ mode mbɛto wɔfa anaa wei enti sisi ɛne deɛ hɔ no yɛpɛ sɛ na yɛgyina hɔ na yɛyɛ awareɛ no yɛde afam ama mo mmerɛ kakra kyame ma ne ntew mpanifoɔ sɛ yɛyɛ sɛ yɛba no yɛba ne mmɛmam nti yɛpɛ sɛ yɛyɛ biribiaa ma ne firi hɔ yɛaboa yɛn ho ne yɛba nti no yɛda maamea ne mpanifoɔ yɛda mo ase bebree ne sɛdeɛ mo asi adwene ho afa ne mmom yɛnsinsu mu ansa ne aham nti yɛpɛ sɛ yɛyɛ biribiaa yɛfiri hɔ nom ɛnɛ yɛ mepaakyɛ yɛbɛto din ansa ne akɔ ame o sɛdeɛ abusuafoɔ sɛ no yɛagye atom nti momfa ntoa so monto dwom na yɛmfa ware ntoa sɛdeɛ mmerɛ no ɛteɛ no mmerɛ no ɛkɔ obia nti momɔ ne tɛwa yɛserɛ kyame paakyɛ ma ne nto mpanifoɔ sɛ yɛpɛ sɛ mohu yɛn a yɛbɛgye awareɛ no sɛ bia daakye mohu sɛ baako nam Tottenham station hɔ no manka sɛ oh papa yi mehu sɛ na wahu nipa koro a wɔyɛ because sɛ de yɛn nyinaa bɛyɛ busua baako nti no yɛbɛyiyi yɛn ho adi nti ewia na afei deɛ aka ne abɔ ne tɛw ne ɛkɔ sɛ papa nyɛma wɔ ha maame nyɛma wɔ ha baby ne so bibia wɔ ha ne ayɛ ne sɛtɛtɛw ne yɛwie sisi nti we deɛ moma yɛbɛyɛ gye sɛ minute pɛ ne mfa ɛni yɛn ho adi nkyerɛ mu bɛda mo ase Pacho me sofo e frame ato ekuban me so ye frame twum ubo twum dia na se wabo achemni di na menu ya nso pa na e ware no ozo frika di nti ye nyina ye nuafo e frame Enoch e frame Enoch Louis die ye ne na atena na ye nyia wa na bisi ye ne timi wa ha na me gire mu ma menu ya that's the frame Jayabua Pacho your frame gifty obeya Louis mama me free Canada Mr. Efremi Kofi Mr. Minya Kumane Kofi. Hello, they call me Amanda. Kofi is my brother. I'm from Canada. Me pacho ye mo hu ye anka ni dim ke so hu anka yeso ye pe me da mo ase
Me am Jira no. Yeah, obi hu me so. Abuso nyina me na me yeketo awo. Abuso pan efeni Papa Paul. Yo to aso no. Abaiwa na flower na wahu na wo ba ha no. Ni papa ni. Na chiri bani. Ano. Ni papa nkase ye friend ano. Ife wo kofi. Ana we me na medi na chi. E friend Isa. Yeah. Ana flower no. Ni nu pan ni. Ono so ye friend ano. Kono. Akunta nkasa. Oh. Me pese me de momo na omo kesa na mo so da chimbi na mo nku. Inti me pacho. Mpacho ya from me Manza. Me I from ni nuane ye mami side. Me pacho ya from me Nanaya. I from ni nua penny ne me. Befre Milianita Dima. Echi. Anita na chibani flower na chibani. Meja oba hima nkasa. Efe na rumu a. Dabi ono de oba hima nti ma siesie no se akire na me de di na ba. Ye ma me nkasa. Medini elmuana London hadie obi afre me anti mama. Me anti o na msaye mama. Dini mi no abom. Okay. Me pa cho yeda mo ase. Sese yen se brebiem. Enyema na simonim no. Ejade wo ho. Mama de wo ho. Ababa wa no so de wo ho. Ankora no so de ka ho. Cho ade ikura me ejade a. Ti ejadi ngu akire. Obeti ma hwa ma mensa na me de ato ho. Eja. Ode ababa. Akunta ye akunta to. Me pa che na so die ni obeti ma hwa ya ma me. No say no kure de me kan. Enkonta formu na maboa mo ho ha no. Pa che mo smu die ni. Obeti Akontani de fasan na chire na o brother-in-law. Fasan na fa fofo. Me pa cho akonta de ni. Nti so hu say akonta de amane na ho. Wo de chi me ni ya kan de aka. Because you pay peace. Akonta. Enu ama no mo wo chire ho no me pa cho mo so die ni. Eno so ntia se. Ana eja so ba na nyono nko ane baaye. Wo mo ka ho ma ne eja ne na baaye no. O mu di adanse no mo so die ni. Edi no achia. I don't know why you're getting sa. Na pen ma. Pen ye to no Tottenham Hill TV. To se Tottenham Hill pen en sheda makesi. We me kura dodo. Enti akonta se kan on se me ba me ewe me enti akonta enti eja ene na wo de monim fere bibi e se de bibia no me de aba me pa cho be ma mpanifo ana se mpanifo ate se dom de tu ye ne menum wo mo na kan se wo finance akofa ye nchi enti no sisi aye nyina ma yesua bibi wo enti no ya nye ne mo ye de aba why
Ma mpanimfoɔ aso nte sɛ yɛde aba. Ɛne mɛgyina me mpanimfoɔ anam na mede aseda ama mo. Yɛdase. Say Papa will in a goodbye. Say about you in a goodbye. The other buy and Ochame. Ochame. Pacho mempanifu asonte. Se nipa na enti ye nam no. Ye de naba. Enti no abra men se remesa ma na sore gina ho na mahwe ne biem. Timinia gina ho. Enti me de hye na me kana sem no onu nie. Me pachan. Okay. Me pacho. Okay. Yes. Me pacho. Can I improve to them? Me pacho. Hey, chef. It's me bukata wao. Me pacho. Bibi ya korong. Ya de nyama na bibia aba. Mama mo abranti a wo wan mu nyam. No ho fe oduru ba bia otim se bibia ko down. Enti no na bibia aba no na flower na me di kan ho asem no. Me pese me di mani kosua yi. Ehu sa flower na me kan ho asem. Sa mwanka dia nanka ya kasa mudi ni mana banu anu mbako. Enti se mo se mo pese mu huni dia. Se ya wo ekuro ben ya wosu. Ekuro no kuro. Ya London. Oba so wonsema. Ghana nsema. Yesa wudu kotoka kra no wadu ubedu kotoka wakota kra de akwa exim ansa na wako. Enti mesre mu ala. Mayo anu wa hi o. Wan na ekofa na ba. Aha. Eyi me nua kitu esa bebai o so obekwa akofa na ba. Mo man plane fare non kofa. Plane finance wo ko Ghana train na no British. Yeah, British per direct flight. Say be ya yenche British KLM dia ye be che. Motor any mo fa ticket Pacho.
Me pa cha do ko no we. Kamia metima ko fa na ba o. Minimum oh my driver free Kumasi Konkante no you no be mama ni abra pa no tuma go for ma go. Oh ya mama ni abra. Me pa cha na eje na fa na bra yisisi a. Me pa cha ye pese o fa Lufthansa me sero. Hey, bro. Oh, so. Dondo. É fatal. Àwọn fídíò. É fatal. Àwọn fídíò. Ọ̀pá náà ní fẹsẹ̀ òbí ń sẹ́m sáà nù. Luis wá. Chi Luis. Aponta menota. Aponta madam. Aponta minha. Aponta madam. Chameo me pese me ka bibi kakra. Me fi se mu bisa ya de hye no ye nua oba no flower na mo pe no. Yesomae wakọ fanaba. Osha sa flower no nanim krampo me ntimi hu se glass o se me mpo de me hu. Enti ene na ti hai. Enti munua no ye obeyi nanim no aboni din a kyerem ti se mu bisa ya flower no enie. Nti epese oboni din ni ebisa mo de kye ne se eyo no a ana se nyo no a na de ateso yeda mo ase bebre enti me ko minua ne ho na mama na akwa hwese ye aba sa flower na na ye ka ho asema na Yes, best. Ade no eweyi wa behwe na yi ade na twese yo no okay na Osman Baba nie Chef Tenacity. Or therefore, minua na kwa akohwe na aye flower na ohu ye na o me ekotibae no e sa flower na enti no ye da mo asese modi mo bohye so mpemfo me da mu nyina ase dedi kan mami aye eje kofin mami ofi Canada be no ana me da na ase pa because wa chira di bia mama hu se odon ba no senye sanke ne ebetra ha chepa
say 3 hours poni en sorry enti era me say yen twetwa ni ma bi so ena ma adba ko enra oye kire me no sebi min kan bebre na so bi bu kotodwe wo wanima na ke say odi ni di bi ama aje ko fina mbebisa no osi oyo no ade ohwehwe ni sesi ato ama Anita a eye me ba no mi bise Anita se omodi ni ma bebre a mi mpo mi hu bi da na pie ha ni a ko fi aye na adwen se ene de obeji na ko ni fie me mbetma ka se magiatum ebia na me ba Anita ompenisa ebia be ma no hu ya o ka se ba wa na ebia nyon kofi enti Anita me pese wo sorry na wugina wo nanso mpese wo sorry na wugina wo nanso na mbisa wo se be ma na emre be do tu anim se o se obewa ho no ono na sani me aba sisia na se e be ma foforo a wo ubetuma kan se aja be ma no no ani nti sani ma no me pronse obeje nti Anita mpese mbisa se ni me gya sisi anim he o pronso se ye beje sani ma no ana Ma pamo, mpa vechale belie. Assez. Say waka first one. Na ye nyinu ebi wo ka sem bia ye ntini yi. Enti first one man ntini yi. Enti Anita nieme yi. Me ye sorry kakra. Ye de beko gibisu one. Anita ni nyen mo gigi enyukra. Ado tia ba ni nyen na ga. Edie tunu wa ke yerie ni nyen ni o. Papa mpo chere belie. Sebedie metunu wa. Anita edie tunu wa ke yerie ni nyen ni o. Papa mpo chere belie o mo akauti. Etua yatui obi ntumi mfa na no keke entutu na se tutu a utunu se etua nkasa na atu no enti se be oba no ankasa atu na no mutu aka se yangi niema no a mintumi enkan bebre ni mo me de be ma mabusu panyin ama watu aso yo apa da se kakra me kan se ye nyina e be san de ho asibiem na ade bia wo ya awurade wo mu de awurade nsanwu de ensei na echinchia mami esikoka ejini kokuo nim mami ono ana yakofa na abe ye bisa no ye bia papa uni no si uni no odiniema ba obeje wa ware openo jini because answer na ebisa na imprensa no ni nyina e wase nti na ebisa na imprensa no ti se sia no Anita ebisa o se papa no ni ono na openo odiniema ba nti yeso ebe kan se de Radi be shira so enim se sofo wo ha mo be hye enkawa no sofo shira so wie na se oye yi anafe ye de wa ma akotra okunu nchen wa se o ka be fe bi sofo hallelujah ye de yamiasi e won pepenso a odie hello
Hello. Mr. Mekanim Prensa. Hello. Amen. Yede yame ase wo empempenso a ode ne abedu. Senia yembre ne tinti no yense embre. Ni santi no mefre Owura Lewis na wa asore aba. Ampacho ring no ewoyin. Ana se Bible nso ka ho. All right. Mume mbompae enyankopɔ ne abanka sie da wase. Ye de ring ne Bible ina Ewura Yesu Kristo bojem. E bompae se nyame nkronkron efri enda eko no se ne wasem kyerɛ se ehu hia se bema ebe free ne si na wako join oba no mu mienu aye ade baako. This anti e bompae se sa bosha odi abai efri enda eko ni na ebeye adwuma ewo Yesu Kristo de mu. Amen. Sania amambre tie no edu be bia ne ma bi wo ho na sabi akwantuo nti yebu ye ne eguso but edu be bia emwa before beto aso no embede se ebusua pani etimi ede ne na si fom na ne ma bia sese ye de tu na kwem no ye de tu me pani sem kakra mate ne se enu nti na bema na otimi de ne sasi ne bo e ka se oba mate sika akọware no ti se sane mani na ebe mu a etimi bua madwumadie na ye di no edi mu etimi sremu a etu kwan de ba ti ne mani bi ho a sankofa ho ye nchi moma na ye nsua because you see am de bia me ka se krom ha ware no Ghana ware no kra sometimes no aware guo no krampo e di ne sin aware jae no aware no because because you wo fa na oje aware no yese okosupun so enti no oni ho all because of amambra ebe emunti by the time sometimes so betwa atwa say I didn't create nje mi kan ento aware no so hallelujah enti this anti no ye beto amambra no so se no chine bi nka say osofo kra na ode share ho media minim ho hwe enti masa jiwade je we ni so ma me pacho obeba ho musu kakra mai enti no ya bompa egu so empenifo so ewa ha wo di hu adase sania obeka edimechi medofo boni din ka so Anita die Anita amangwa ende die Medofo Anita amangwa ende die me de enkawe ehyew me kofi buadu me de kawe ehyew efri makuma muton ena me de ehyew we kire se me do me kura omu yie me so omu yie ewo akwan nyina mu ewo Yesu Kristo de fashion wo eja oba ene konkronkron amen. Enti no ye de be man so de na be hye no enti ende ade do count de no ende due me Anita Amangwa Emela Anita. Yeah, do give you this ring. I do give you this ring, Kofi, from my heart. From my heart, Kofi Boadu Owiso. Amen. Amen. I cherish you. And I take you as my lovely and dear husband. I take you as my lovely and dearest husband. So you can go ahead. In the name of the Father. In the name of the Father. And of the Son. And of the Son. And of the Holy Spirit. And of the Holy Spirit. Amen. Now, before I born no, I think okuta Bible so, and then Bible no, I know na odebema no, but pacho fa enukba me. Ni born pie.
NC so. Let's pray. Father, by the power of the Holy Ghost, as a servant of the Most High, I stand here to ordain this marriage, as it is written, that for that cause the man shall leave the mother and the father and cleave to the wife, and both of them shall be one. Today your promise is established in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Father, we give you all the praise, we give you all the honor, that from now onwards, this marriage will succeed in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. No any weapon that forms against this marriage shall prosper. And every tongue that will rise against it, I condemn such in judgment. Go and succeed in your marriage. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. Amen. Now, Father, amen. Father, we soak this Bible also in the blood of Jesus. As my dear sister reads it, may the Spirit of God move in a special way in her life. Father, the word says the word of God is a mirror. Therefore, anytime that she picks up this word of God, may her see herself in it, together with the husband, in the mighty name of Jesus. Amen, amen and amen. Amen. So now you can sit here again. Both of you can sit together. Name say akaba de ba ko mehu. Na mehu so mo am kissing bomb obi ehu say. My brand kakra but a general request here. Yes. But you move to the side. Move to the side. Pacho. 1 second. Uncle Louis, I'm sorry, bribe na anye juma. Enti Mr. Mama 1 minute. Na I'm sorry. You may kiss your bride. You may kiss your bride. Amen. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes, amen. Pacho Motrasi. Amen. Amen. I like the choristers. Come master, give us 1 minute. Amen. I'm saying, and the program no 2-in-1. Baby, I do so very important. The reason why I 2-in-1 is first of all no sisia eja timide ne ba ne yere ekofie na nyame adom anso no adom wo mo oba baako ana wo yetu anti second one afia so ba ho okay wakamati amika say two but second one e body I enti no ye beto akwara no edini but ansa na ye akwara no beba no minim so mo de ne ba mbrenti no ye beto aso nia watch out fan bro Money spoon. Teaspoon. Oh, we create also. Teaspoon. You are. Yes.
Hello. Amen. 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 Patrome Mose Macaristes. Nya ɛwɔ hɔ say edinto ade bi a ɛho hia pa say ukɔ Bible mu a ukan June Luke chapter 1 na kafa bra yawo John the Baptist na Bible kyerɛ say enam say di hu ehia nti no ukan story na mbentimi enkani na ba mpempenso eduru ya na so moto John the Baptist din no. That was the time na ne papa nkura watoru mum. Nanso nyame asem kyerɛ say bra womodi edin fufuro eto no ak yeto ni Zachariah after the father's name no. Wa bu kyerɛ say omusi no ompene na omonko fa tablet and I say book ni paper embra na omontro nti otro John the Baptist. That time na the mother no de wakadada no say na obi any how owe abusie mu friend sir. But ya me asem twen say bra papa no on so confirm John no e ho na no ebie na edit to very important because edit to for identification because ye ba hey se ne empese hu obi abeka say oh oh he ne ade enti no etimi introduce ye hu because we've been identified by our names. Enti no very important say SSA yetu na edu baby a enam say very important is edini bia so wo ensunsuanso edini bia so e wonsunsuanso mekai abranche bia na your friend Kwesi Christ owo me krom na edu baby na papa yi Easter na oba bia bebo na sum say ono na okoka no ho nsem o say amenka hwe na sama papa ne kan say Christo amani hunu ene na ndem so me go through. But whatever it is no say dino enye yikra na ye bompa egusu a ti say de ajabezie na ebe nti edina de etu no eye Kela Ofobi Buedu. Amen. Kela no de menti ase. What Kela is a blessing. Okay. And Ofobi no so menti ase. Okay. All right. Na Buedu. Same blessing, okay. And what blessing. Hallelujah. Father, we commit this name unto your hands, Kela Ofobi Buedu. We pray that the Spirit of God, you sanctify this name in Jesus' mighty name. Amen. Amen. So today, by the power of the Holy Ghost, please, have you got the water? The water represents life. Amen. Amen. So today, as I put this water Amen. Yes, Christo didn't. Yes. And you know, ye in everybody no 3 times. Kela Ofobi Buedu. Kela Ofobi Buedu. Kela Ofobi Buedu. Yes, sir. Edina and the other mount. And you know, if in there corner, Edini bia omode fro. Oh, girl, you, mammy, Nina no eswecha. Esan say udini aba ewo Yesu Kristo dinu nti ndedie me de maw Kela Ofobi Buedu in the name of Jesus by the power of the Holy Ghost. As I've sanctified this name, I give this name to you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit in Jesus' mighty name. Amen. Now, we na mo kate ni ne obianka Father, we thank you, Lord. We give you the praise in the name of Jesus. Amen. Father, we thank you for what you've done. We pray that from now onwards, Kela will be a woman among women in the name of Jesus. You will prosper in all your endeavors in the mighty name of Jesus. Father, sickness that struck the people of Egypt in the land of Israel will never strike against you in the mighty name of Jesus. You will live to see your great-great-great-grandchildren in the mighty name of Jesus, and you will prosper in everything that you touch. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. And also, we thank you for everything
the couple will live to declare the word of God. Nothing will crush your marriage in the mighty name of Jesus. Yes, your Bible and Petia, Yadibeshe Aquano. Every on an and Ode Amano. Edi amiasi say odi entity pa ahye ase ema akwara no edi amiasi fa de ye da wase e bibia bi we nu efri bai bia no ye bompai eche hu Jesus Christ ni emri bia obefe bia no Jesus Christ you hu edi kire akwara no e wo Jesus Christ ni. Amen and amen. Amen. So that yes side Oh, it's in the street. Auntie Mama. Yeah, from your boy. You call them young lady Cassanti. Oh, number to your Okay. Pastor Miss Medi Chum. Chum. What's your mind here, men say? Anka wedie nyame aboa masofo de ne dia akọ awie ya bibia ye kaman anka aseda ene de mamo se mamie ni mo angu ase enti ye de nyankopon hata hoi damase bebre ade papa ade fefa mo ayama yen enti aseda ene de mamo mehu se emre akọ bebre enti mesra mo se afutu ne yebetu wonpa ni nyina abekọ ho anjum to abetu ni nyina abekọ ho nti ka ya wiye no se kan se tra ha tambe bitie nti sani amoto sante mo bae no momme yen san kakra na yenkwenko tra ho na yenni na chire ebe efe because obi apeso kansam se kan se tra ha se 5 abo bia na same itre tam na ayeme idia me hu se tam akopa nti momma ye nyina yenkọ ho na ne yebeye no se mo tra ho akopem bia ade ba chimpo a na che se aye nice nti mesram kakra me woka akira mo ne ni Are you ready to welcome the new couples?
candles, cameras. Let's go.
Louis, and then okay, you percent, and you say, agenda family, the day of it, here, the piano, it's yes, Mr. and Mrs. And then, as he said, only Kawa said, Obama, get Kaiti, the percent, the surprise will be Kaka, who could feel agenda family, and 7,000 pounds.
Because ladies, we always cheat, don't we? So we're gonna go with freestyle.
bridesmaids of the bride, Anita, and the friends of the bride as well. So we're about to dance to DJ. Surprise us, please. Surprise us.
in a nigga like wine. Each and every lady wanna give me the time. But there's no weed, and there's no cigar. Now we get out of the room. I don't do asking so I can't catch you. You don't let me go. Back ass me for that. Cause my ass don't follow. But this last time on the down. Don't need no hiding. I'm still your daddy.
We are going to dedicate in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Now, the opening of both sides are going to dance with the couples. Now the hour floor and the eye floor are going to dance. Now the lady is going to feed a husband, and the husband is going to feed the wife with the food. And here we go. And she will
Never